Bacho pregan sambi na e wo soro. Chance se wo hire radidi. Udi ni munyam tumi ni kesiye meniye. Emmerate. Oda radiase upechano. Atontomo akrono ayen kesiye. Jesus. Samisha Juna Mewaje Adekasia Waya and I know better. And now about taste of what so fitias here our piano faster than on CB Amana so thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you Jesus. Tiamu kasia paso Yesu yerawasio. Maonefu kasia pa tiamu sa Yesu. Hallelujah. Amen. Fanse fatu wakoma so. Ejapa ye bompa ye da wase wa ode ye nkwa ache. E krada so tiase ene da isusu. Ye hyiam odin emoso ni asem ona wa asem. De den kwaje bebre de dia humsane beba de dia ni munyam beba ano na fatomi ene anopai beboa ye ema wasem pede yimfiri ba konkomienu empede yimfira tegem ensi botan so onyame agya oba ene nkonkron de amen amen joni ele na sama na fi shapa ebiem usane se ohonte sei sansa ho ye fe na no pai pa da udukui wa na boya na ukunu ne boma. Hallelujah. Ya da Yesu Kristo ase me ba cho ye be pon sisi ana me ma mo kwa merade afam so de futu kitua bi amawo hwo ne na ka dense minia die mi ye bia me nkwaji ntia na bon se ma Jesus. Meno kanya nkopon asem ewo Genesis chapter 37 ya be wie Genesis 45 na mapon 37 38 39 40 41 42 43 45 ya be kan ni nyina ma me bi o commented is na hymns no mo ken kan se be kan hymn o ha ene adusiam yensa o so le alwasi na mi kunu ngobo me da be kan o ha dua edusiansia wi na ade enche ne emeko amen. We ba cho Genesis chapter 37 verse 1 so what to Yosef nko a oto Yosef ko Misri we ba cho kan bi oye dey oto Yosef ko Misri amen memo akan me ba cho tie me enne eye first Sunday of 2016 me ma me hokwan amerade afam so atufu kitua bi na yapon hwa se opese utumrika na udikan opese utumrika
na wokɔkɔduru asomdwie mu anaasɛ woyɛ sports athlete woyɛ obi a wotu mmirika anaa wobɔ football a meka asɛm ka kyerɛ wo sɛ ɛberɛ abɛso ama wakɔ field akɔtu mmirika a anaasɛ yɛn wɔma so te sɛ wɔn wɔ match ɛda wɔn anim a wɔn bɛkɔ akɔbɔ anaa wɔn wɔ mmirika wɔn bɛkɔ akɔtu bosomi nim na awɔtwe nim anaa ɛda na wɔn de bɛkɔ na obiara ɔyɛ player bi a ɔwɔ ade a wɔyɛ ɔwɔ nneɛma a otua ne ho ɛne nneɛma soso a odi ɔwɔ training a ɔyɛ ɔwɔ exercise a ɔyɛ na adeɛ baako a obi a otu mmirika ɔmpɛ yɛn hyɛ ne sɛ obɛdi ne kɛse ɔde bɛsa ne ho ɛyɛ mmako sɛ time bɛso amu akɔ mmirika ɛbɛka bɛyɛ sɛ 1 hour 2 minutes anaa 1 day amu akɔtu mmirika na wokɔdi mmako ɛne anwa a ɛdɔɔso a ɛwɔ nsunsuansoɔ sɛ nipa ne start mmirika no na wɔkɔ a ɛkwan obɛtumi ahyɛase akɔbɔ wɔn nkɔduru ɔkɔ a mmako no ɛbɛkeka ne ho nti ɔbɛte sɛ ne ho hyehye no ne ho gyinagyina no ɔntumi ɔbɛgyina sɛ wɔamu anhwe a ɔstɔpo tena se ɛfiri sɛ saa de na mmirika na wɔwɔturo ne adwuma no a wɔkɔ no ɔhia saa de no ɛwɔ ne nipadua anim that time ɔni wo that time ɔni anwa ɛfiri sɛ ɛntumi mfa ne nkɔduru hallelujah praise the Lord na ɔbɛdidi koraa na ɔndidi bebrebee ayɛ sɛ ɔmo yɛ wrestling no aduane a ɔmo di ne kɛse paa ɛyɛ nam especially fresh meat ebi koraa hwe nam mo deɛ nti a yɛtumi pɛdi obi kɔ so yɛde n'ahwe wɔ puu ɛnyɛ nnuane nyinaa na ɔmo di ti sɛ obi bɛsi track mu abɛkɔ mmirika a yɛwɔ mpaboa yɛde hyɛ yɛwɔ ataade yɛde hyɛ yɛwɔ aduane a yɛdi desi a yɛsi mu no wa woyɛ kristoni a wote yɛ bia ho ne sɛ ɛyɛ race yɛde wasi mu ɛyɛ mmirika ɛna wotu baade a ɛntimi mmoa wo ama ɛntimi nkɔnkɔdo na ɛkwan wobɛte biribi wɔ mu na ɛbɛmo atena se ɛbɛmo abu ahye baako ɛyɛ yawdie bitterness ɛyɛ baako amfa nkyɛn ɛyɛ mmienu anini ɛyɛ mmiɛnsa ɛnibrɛ ɛyɛ 9 mɛbɔ 4 pɛ hallelujah praise the Lord saa nneɛma wɔ nyinaa sɛ bi wɔ mu a ɛte sɛ deɛ wadi mako obi a bɛtu mmirika saa nwiwi wɔ mu a wontimi nkɔ nkɔduru amfa nkyɛ wɔ mu a wontimi nkɔ nkɔduru yawdie ɛwɔ mu a wontimi nkɔ nkɔduru deɛ nti a maa mi kɔɔtu Joseph kɔkyɛɛsi wei Bible sɛ ɛberɛ a Jacob ɛwo anipa maako dumiɛnsa na ɔbaa baako ka ho Dina Leah ɛwo nkoraa 6 Rachel ɛwo 2 Silpa ɛwo 2 ɛna Bilha ɛso wo 2 enti Jacob abusuakuo 12 ɔne mmaa maako 4 ɛna woyɛ na time ɔwo nkoraa ne nyinaa wie na Joseph ɛtɔ so 11 ɔyɛ 11 born ɛna Benjamin ɛtɔ so 12 wɔn a yɛka akyire otwa toɔ one day abɔfra no sɔre ha mpanimfoɔ se biribi a wɔka papa ɛnyɛ deɛ sɛ noa asi wɔn biribi anka na ɛnkeka ne ho ɛna aboa kusie mpanimfoɔ se ɔmpie deɛ awia obɛpie awia na biribi na atoa wɔ ne bɔn mu ama wɔde anisoaseɛ apie wɔn yɛnka no korɛ wiase ɛnyɛ ɔfiti yɛn na obi nya asɛm ɛnyɛ ɔfiti yɛn na wɔne biri wɔ bi ɛnyɛ ɔfiti yɛn na obi ho wɔyɛ a ɛbɛwura ɛyɛ biribi na esi ansa na de saa deɛ n'aba patro mu ti asɛm nie time a yɛwo nkura ne nyinaa wie no ɔno na tɔ so 11 osua Bible sɛ papa ne dɔ Joseph ɛgya ne mma nyinaa ɔdɔ Joseph ɛgya ne mma ne nyinaa nti bere a papa no sɛ ɔdɔ akora no ɔpam ataade yɛfrɛ no coat of many colors na colors no yɛ maako 7 represented the spirit of God ɛna ɔde hyɛ abɔfra no
ɔno ani nua mu no papa baako na ɔmo nya maame baako ma tiasa no ameka nie ɔmo nyinaa yɛ papa baako ma na emu ɔmo nya dɛn obia ne maame enti ɔno Joseph na ne nua ɛne Benjamin ɔmo firi maame baako yam ba ɔmo nyinaa firi papa baako na papa ne do Joseph ɛkyɛn ne ma ne nyinaa na wapam atade different ahyɛw papa na so wɔka ho bi tiadeɛ bi a Joseph bebusa bi a ɔde ma no akwa ne ne ti wɔ fie hɔ saa ne na papa ne yɛ ne yɛ ne nuanom 11 aka ne nyinaa yɛ enti Joseph ho bitterness Joseph ho yɛ ɔdeɛ ewura wɔn nyinaa akora ketewa a sɛ me nua mpanimfoɔ na me papa pɛm asɛm aka na ayɛ dɛ na ne ho yɛ ɔdeɛ ɔmo ani asase ɛbere abɔfra no ti one day ɔno so da hɔ on the last 2 weeks yɛtikyi wɔ aba power of tongue hwɛ wano yie to tɛtɛrɛma nareka Joseph so kɔdaeɛ a ɔmo yɛ yɛ hidala ɔsan baa no ɔbɛka ato mu sɛ bra mesondaeɛ na awiwo anyini all of a sudden n'ani nyinaa wu na aka baako pɛ ɔmo ankasa second day ɔsan baa deɛ ne papa te hɔ bi ɛne ne maame mu mfuo ne nyinaa maafoɔ no ɛne nkura ne nyinaa na ɔbɛka ɛna so medaeɛ me saa mesondaeɛ no ɔmo sɛ deɛ ɛdaeɛ ɔsɛ mesondaeɛ na ɛyi bɔsɔme ɛne ɔsan ne nyinaa ɛwɔ wiem ne nyinaa dum na ɛkoto baako pɛ na papa sɛ oho Joseph afei deɛ wo papa me so me bɛkoto bi enti nneɛma a wɔn de tan no na yɛ tu wɔn san nya saa dum ne kan wɔn sɛ kwasia wɔn da yɛ a wasa abɛka wo yɛ papa pɛ wɔn asɛm koraa wɔn yɛ yi dada wo saa kɔso da yɛ a wɔsa aka kyerɛ sɛ yɛn yɛ bɛkoto no nti wɔn ne nam fie wɔn nyinaa no nipa tiri mu osu mu physical no mu sere tena so na wɔn wɔ yawudie tia no wɔn wɔ bitterness ɛwɔ wɔn mu wɔn na wɔn tete ne so kama nanso wɔn ina tena Bible sɛ daa Kristo Yesu bɛsɛn ne nimu nyam baabi obebu yɛ atanya firi ɛyɛ hefa sɔre fie pokuwam dabi pokuwam eti ade asa asɔfodie kura yɛ di hwɛ onyame dwuma a woyɛ nyinaa wo secret okokuwam wone Nyankopɔn ntam ɛna kyerɛ who you are. So if you are not afraid of demonic spirit, and between you and Holy Spirit, ministry cry the same thing. And to me, I say, I am afraid of sin. I turn demon, I turn baby, I turn car, I turn agrada. If I'm prepared, I will ready himself when he be any kukum, me know be a woman as a support, me need a dear. Can't come here, if you know, make coffee. Dia buku me ne fie na meko dimo bi poma ni fie na mi wa ne fie na meko demo sa me kukuom enya dia physical I'm very coward physical wo be yehufuo every say wonim sa wo tane to wetima wonim ba bia woko tayem sia da wo so enti nipa kukuom asem o se da Onyankopon be fa Kristo Yesu so abuni pa kukuom asem atai Romans chapter 2 verse 16. Kaima was a down Yakopon Kristo Yesu. A down Yakopon Kristo Yesu. Bebuni Baku Kwasema. Bebuni Baku Kuam Semantai. Kukuam. Yakasa Kukuama obieni apart from Yakopon. Because Yatia, Madame with the old no Akumum. Jesu Kwani Kukuama, the Antoinette for the now. Ah, or by the Muguli nice one, Sana Yomuya. Oh, my Moka, and Pianfilo one more. Omukum, Omaki, Moka, I'll be serious, and say, a young for was solid. No, I had the very good nice was sent. Omuka, and Pianfilo one by Poma, Umukum, Nawati. No, say, Peter, John, Bartholomew, Andrew. Many more than Winina, Sandy obey a Yamuya. And to me, my name here for New Year's. Timi kwa machadi ya de bere me mo mu se hiafo wa asafoni because nke de koma wo ya woni pa o sere na no mo mu na ni timi wo
what's your number? Just for your son was a sea frame to go. For and so now they were just so gentle, but I cook Nakumum and then the cook the proof. It was saying that you're going to come with the feeling how you would think, so you are. The cook the proof of who he is. Because you can never give what you don't have. They all work another woman. Hallelujah. Praise the Lord. They all work another woman. And the Bible says, "Crown, say na na when you win time, when you na who you do so, any prayer, when you pray, when you are to am, the when you need is so, the when you do is so no more than now. The one day na papa na so mo say mo nko ewuram, na abofan ko di wo machibi. Enti all come, when you na kuku one side, eno mu say Joseph Eba, papa na so na wo ba. Then the part 11, in penny 411, in penny 410, because Benjamin will feel. As long as I soon in never. No, never. The Quasia. That's what I should do. The Jimmy in the Tika Kakadu Deva. Who can say Bakuto into all Banonian who meeting. Sababana, just what do you call it? David, maybe I'm paying for the year. Omo Konaka, Hobby, Omo. How many hours? Most Abraham, we guys are in my day. If I mean, tell me my day. And you've been talking about that didn't ask one some fancy remember. And to all my room who meeting, Jenny day, there's soon never. With us hard money with everything. Can't you have no young show our Christian life and they said, any thought to be about just compare to the word of God. Nothing religion say yes, what they are doing conversion. Yes, what are doing conversion. Some mentality now permitting. Is it from God? No, you must so say me because nipa when you are Yahudi and you push you when you move fast, then you play the leader and you say time. Say I didn't swallow free na kunya so moment na so. And you know say and you black and you have I didn't pay any power. And you pay the and so be who will be now. Never did Pajana when they say someone in Brennan meets and a wound you meet here. If you want to go high, take positive to whoever you meet or come across your way. So I say, of course, we are Cassia. The baby are busy and they have the papa mama. So you're going to cry in young. Yes. I'm a Christian for a question. The American, yeah, so. My God. You are working as a so go work as a you say. Amos, the time I'm a for bodyguard and some making men crime me now. Now, she be bodyguards and I'm said, Bonnie wouldn't Bomusu. Yeah. But I should be a man crime now. If we say, between we are fine, you will be any answer. Now, I think you come here on some committee. No more meeting far from according to her. No more meeting every. So you could hear me and you could. And the moment I was a thought with you, say, you like it to Uncle say, yeah, some complete. Jeremiah come out to Jesus. No matter where you go, no matter what no that a black so. I feel also. Let's say you will be here. No, they say, if you have a cardiac. Na never day or purpose mark brano. If you say I'm not so be picture. This is rather na aka so be picture one. Nobody. Yet nobody no matter. Nobody. Now Radiama Ismail for a Yumutiba. And I feel now say Ruby was also was one you in front of man comfort. You couldn't hear more. Umja kwa the family. No, the man is my first. But you yeah, Tom. Just imagine. I didn't know more Tom Yam in a bedroom. No more Tom at this camera. No, didn't call you. Oh, what time of Kaiser Natal and I'll see you on Rataden. No, Kumu Dina Bark, no, didn't we jam? I can't tell you. The most of them crying free once. Someone said, say, take a widow and to say, could you?
Oturufo bi aso ofiri wan bonsam na mo de macha mo firi no ene bonsam oso da na me ka to say akora bi o ti fi no osoro a ade osate ye de ba ade atro oso no ko say no boy o ba mo de se yi na no akora bi asoro wo mu ade akora bi asoro da no trofo akora bi asoro wo nya kuduo satan no muni anwe mi na mhwe mi aso oni nyankopon nyankopon kusa na so no so ala mi na mhwe mi aso ha enta prayer bi osura onya kuduro obedane tumfo onsuro hye anade tu obetima afoma kwane mpana wo omo pa ya na papa ne se Joseph wai o papa Joseph wu I God why we say papa oluman Joseph Jacob o sui no onidi afena nkra na so omuyam sale so ma me fono no wa na Joseph ondi ofana bana tare no watie su odi awda hu fi ona ne kra e diti amofra no nti jambo be wuzo odomi wumi mu ne kra di awda wo sa woni mu e bia fa Joseph e picha no wo hwe no wo kan no agura oni ni di jo papa ni di ya woni na agura ni bre wo ko bre wo Egypt asase so no efie wo ko duam agura ni sure Awurade na koma do Awurade ma me panni na agura ni ho akono Awurade no peso ne da mo so mama mi ntimi nya sa agbani we me ba afia ha wo ti fa wonya me hwe wase ni waje bia ho kwan ba wo nko a wa dua ni ewu gigie Bible say wa amfa bibia nkame no ti wo hene na aduane a woye den odi nti eye ne yiri na no de ne kame no amfa hwe ya nkame no nti mintimi amfa wo da ofa ne gin ho wo dwa no ama me ko twa atroto se ye tatoro kura atofo na sa asam enya no kura one day Awurade na nkasa be yi ne ho ano yes ya frère Joseph ye chato ya musa na mo asem kura straight to prison kura ko dem o ti ase o da wa na Awurade work in plans o asam na nya dream obi nya dream ho no wa tretire o ase ye ji sam profo no ko e o man kai no from one ye ni pie last one e be kire woni Pharaoh e da ya ase Pharaoh sha kura na sa say da ya wa kira se the whole Egypt obi no ni nyansa chew yes nti se wo wa kira se kon be ba dia ene wo se wa na me ma be ye hu adwuma nti Bible say Awurade pagya Joseph apart from Pharaoh ka kire se ko burade bia so o kromwa saa sa wo bro ho asisuru Awurade ena nte Awurade akwan na sede so a Awurade pagya wa apart from Nyankopon na wo mro so obia every demon personality by and it was over one that's how we show odo mu nyina ese na se sana kom siye e mo den e biani ni ba bia apart from Egypt na Awurade wa no kwafo kan ko tesi we then I sat down and pray for forgiveness. I pray so let no pabia Awurade de na aka me ya ka wo me ho a ebe mo wo pome ebe ma mi nya nkwa Awurade fa che me bi se mi nipa me nante ye dem ko hwe ye me dwen ye bia maka asem bi then I pray me kai quotation na afi Bible se kon by Joseph na leader of the whole Egypt I was supply the minister of food and affairs ni nuanom ayo mo food twetwe kon aba omo ko twa aduane omo ko first day no onse mo je mo du that time not Joseph was so but they see you be as who no sapa and so they see you be o now say mo je mo du ni as blood is thicker than water anti omo pray one mo say ni nuamo ni okotere fi okotere na yire no say me hu se mi nuamo abahana beto aduane ko anadwon wa na ususa ye basa ye ne ya nti o mutwa aduane na odi skani nyina hyehye mu ama wo he
ni Bible ni pe biye nya me pagya wo bia ho study wo musuban no me nipa o mutimi de bone eche mo study senka wona saade wi yasie nyina on take house support je go mo de ni nyina o mko ya no mo de wo mo ansi wo kra bi ba wo musika no o de ni nyina sa asese mu to mu tete anu mo se scanning mu eh ya je de ni ko to no ma anyi sika no ma sa de asese mu o mu se ko for second time na afedie opese oye bibi opese mu mo hu no ena ade no mo di twa mo ono a se da de se ni nua no Benjamin ebotum no o chekere nti wo mu ko no ena o ma o muti wo se Israel for na ba beto da na wia ne ka bu to nti wo ono na se da wo ena o muti wo mo hwehwe ni nyina mu na Benjamin de mu na hye Benjamin so na ni nua pa ono ne firi ma me ba ko ka to mo se akra no o ye kromfo o ya akra bone to obeche na tu ana Ruben se ai ogun kotoje won kwasa sama sa kan wo se ai papa me srew se wa ma Benjamin yanko me papa obewu ebi se yi nua ketwa ba ko apatu owu a wodi mu ya sa bisine na jise fasere wodi mu ya bisine nti papa so ma we so ansa nkwa dia ne papa obewu to dia ne srew se kunkwa na be kuma fa mi twaso ni ja Benjamin man wo se da mi nya no eye ni nua no ni nua wo se mi nya na ma ne nkwa da meche no wo se me srew se fa me to prison wo se da me ma kra maka wa chim no wane no anigye ko ni nua se mo kwa mo mfra mo papa e mo ma me nyina na mo mra se mo ya akoromfo hallelujah na ebere mo ko ye no mo nyina sa aba tam ni tina matwitwa so no mo sa aba no mo beduru ye no afi Bible say Joseph ni wo na Joseph Jacob aya kokra ne maame mo na aka ni nyina aka mo ne nkura ni nyina o meduru ne kofra Joseph say enkofo na ba ka Genesis chapter 45 verse 1 woni ma dia esi sani ani bere o mo hye no ofie wo nyina bone o didi ni nyina ti azema esi o Genesis chapter 45 o say Joseph yi ni woni che ni nua no afi no obeyi ni wodi ache ni nua no o say da to ni ma emema mako 10 nso ne mra mema 10 nso ne mra muntwa sai ko wani mo muntwa sai ko sei 1 2 3 4 5 6 7 8 9 pepe mema 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 munso mumbem munuru 10 kawan munko machika bia akoni ti mimi Joseph ti quotation na wokan na afei na Joseph bitimi se no so bio afei na wontimi nsha no so won se ode ne wasi aache ene ohu kwan bia okofia no aka ache na yere no sadam so no wo mienu no aka ache na yere no se mini alo na omutomi o ma ba ha betwani ani ku ode sie ya afei Bible say na eye ne jasa na wo ho nti Bible say afei no wontimi nsha no so wona wo jeja ho ni nyina anim no tell mo say na afei fa Egypt fo bebere so wo ho ene ni nua no ma na ba on beso be nwo hu di asi no tell mo say leader yo be ka bi ya ekwan da ho nti on ma ne so no tiam mo mani pen na afri no friend no pam di pen nyina ta sanka mo nko nyina mo Egypt fo o pam mo nyina na afei wasi ni trase na osu sa no mo bisa mo say adai tie na asi Egypt fo ni nyina akọ ni Israel fo na Jacob yem hye no say onim de papa ne de beye no obona ni na osu ofan ki de be pa no nim to aso o say na Joseph eyi ni wodi ateni ni ano afi biele nya ne nchen afi wo yi ni wodi atero mo apam Egypt fo ni nyina to aso na o ma ne susu yi
afi o man ne so no sa asese wo de osu na Misraimfo ne Faro efiefo tee afi unim so wo susun boko asam na ya o bo binan kasama e try my chiri fo ni bi chese Joseph usu why we no tell wonsu ja uni problem we minister e dey ntina ne o mo chese osu susu tenten ma chiri fo no tee to aso na Joseph ka cheni nanu say me ni Joseph afi osu na no ekwa awihem o se Ruby me ni Joseph won sa me chie mo last week ka kire me say munu e bi wu ya o papa esuwa on jare adentina utwa toro say unua no go adentina Simon mo pene adentina Lewi munyina mo titum ama munua mo ton munua na mo kaso Joseph no wi me ni Joseph bai wo se bra o kan me ni nua no muri nyina omuku wachi faso wase na Joseph ka cheni am say me ni Joseph Mini Joseph me da so ti ase ana me da oda so ti ase ana na ni na ma ntu ya wuya no na emo mo huntwiri won e wo nanim omo ti ase na fe no mu nyina fare omo sisi wo mu tirase mu nti mu tirase omo nyina fare omo sisi wo mu tirase omo nti ya nsa kwasi no obusaye no se me ta wai mini Joseph na mo si wo wu mi mui mamu nsi mu tirase to asoma mi na Joseph ka cheni nanu say ana Joseph ka cheni bia no say untwipre me na me mumra na otwipre no afi wo twipre na o say ana o ka che won say bini mu nua Joseph amoto no ba Misraim no mene mu nua Joseph amoto no ko Misraim no na afi mo ma ne nya moya bo se mo Joseph afi mo ma ne nya dai enya moya enya mo sha osumo bu mfo mo ho mamu bu emfu mo se mo to me ba ha e se mpodi enti efiri se mpodi enti ono no ma ye ne bone no ono kure se etu mfu o sa chichiro mu re mama me srawo ebi aba this church me kura me gina ebi ami Amos ma offendo ma fom ebi e sha me ba bi wo cha me ma hu ne nipam ma anyi ni so nti hu se bia so kum pe nipam she nipam kro cha na wa anye so e bia me ba me ya de bia enye jama me ho ya ewura wu me sraw me nipa I beg you in the name of Jesus after me amen ema ku awo mo e bia wo ba da bi obi kan se bia ma na tia wo asem na so mo ma 2015 asa twam chasel wo da so de tia me sraw fata no amen e bia me makrom ampanfo ni bia kasa ma na tia wo ebia me makron ni bia kasa ma na tia wo ebia retard mo gyina ha ni po mo ha o mo ye dem adwuma o sase ni bi o ga so onto ba bi wa offend o ebia e da sie yi wo secretary gyina ebia na num kasa bi wa fom wa masa fata no anyasa this year tani na wo kwa ebeye me kwa be sawo ono akura sa kasai sama mo mane ha mo samo to me na ye nkwaje ntia ebia wukunu hawo wo yire hawo bible se die ntia o ma wale fo ka bom ne se ebia mo ba ko na beje ba ko die ankwa enti de obeje atum ro be fa yawdie no ono betime aje ba ko na waka ti Joseph etime pene yawdie no so o time pene ayayade no so o time pene enjanto so ma nkwaje ba ma Israel dia pene ayawdie a wukunu na wo yire de yaw na ti wukunu na wo yire ankwa amen amen obia ni wa yawdie woni mu anibere woni mu anini woni mu a obenya ha me na koda obia ni wa yawdie woni mu anini woni mu na sepo woni mu a honkokuru betima betena ni mu da bani nam mu kwa anu tina so le doso makofo ma ebi leaders ni bi hoye wahi ebi obi afon me sra oye nipa yes uni oba wona ba fun anu ti yutu ma antufoko omuma omudoso ebi se obi fun enti oda so tie wadem sawa wo so ye rawde ba oda so ni awa asam dia ene na wonya ye rawde ba mesram ye sia wo from ye ba se dia hodene en kwa wo from ade ba ko pa na etimi numa etimi du communicate dura tire ade ba ade ensuo ni kala ensuo ya ode bia ni no anya de no anya no eno na hon konkra wo hia amen
nyina yɛ de akyɛ no ebi asafo mu nipa baako bi na etekili ɛnyɛ dani a yɛ nyina yɛ kɔba no ɔde bɛdi ka pagya obi yɛ pagya no maako ɛnyɛ dani a ɛne na aduru obi so a ɛkyina wo na ɛbɛduru so ade ntina mu nyinaa mo ka bom mo so mo nsa bɔ mpae nso unia no ho yɛ odi hyɛ wo mu mo bɔ mpae no kwa na wei no wagye na ma nyinaa bɔ so nti ɔno nko ade nim de ɔno nko bra ɛyɛ bere o ɛyɛ bere ade bia wɔ ne bere ade bia wɔ ne bere sɔfo wa nko di kan mu nante yɛ ne first Bible reader obi kuma ɛnum aduro kun mo bia nim sɛ saa kwa ne deɛ sɛ sɔfo wa hwɛ na onye obi biem ɛno firi hɔ sɔfo yɛ for the by yɛ bo by different people sɔfo asam ɔno ɔtɔ so bɛyɛ 10 ɔno bɛfiri ɔne ani sɛ ɔregya so bɛtumi abɛhu baako kan ɛno enti ɛnyɛ dɛ na ewiase no ɛyɛ berɛ sɛ wo berɛ nya nso yɛ bɛka sɛ ebi awurade wɔnyɛ dɛ onimu ebi ɛnɛ na aduru mi so amekuta mic ebi ɛnɛ na aduru Richard so aduru aseki mu so mo a mo hɔ nyinaa obiara nim ne berɛ o ebi kora ɛberɛ asafo no bɛyɛ kɛse ebedu nipa bɛyɛ 2000 afei na woso berɛ so ɛnɛ yɛyɛ sɛ nti wo ba asɔre a wonya ni gyeɛ saudi wo mu nti worship ayɛ ne nyinaa wonya mu kyɛfa ɛnyɛ sɛ yɛ obi panyin a na wonim nyansa kyɛ mo ɔmaka nyinaa o asɔre mpanimfoɔ a yɛyi ebi ɛnnɛ ɛna ɔmo na ɔmo berɛ so ɔmo nkyerɛ sɛ ɔmo asɔre dɛm nyɛ ɔmo na yɛ mpanimfoɔ ɔmo nim nyansa ɛnkyɛ saa yɛn nyinaa yɛntiri ne sɛ nyinaa megu amea mɛyɛ elders ɛnyɛ yie da ɛnyɛ dane a obi na bɛyɛ ɛmɛ kɔfɔ mo nyinaa mo ntumi nya mpanimfoɔ na mo saa nyɛ nkora ɛnyɛ dane a ɛtire ɛyɛ baako mesra mo omienyi yawudie omienyi watim wakami ɛmfiri yɛ mu na yɛntumi fa ahosane ne anigyeɛ ɛnsoma awurade ɛwɔ mu die mu na basa ɛbɛnya mu anigyeɛ sɛ ne Joseph a nka bɔsa awurade hyɛ sɛ Israelfoɔ bɛkɔ Misrim akɔyɛ nkwa no kantima ama mu ɛnso ɛnam yaw so ɛna de bɛɛ ebi a wate sɛ obi ka ho asɛm enipa ko osuro nti no ntimi nka nsi wɔ nim twa so abakyɛ ba ko no osuro so osuro wa nkoso kesi wɔ nim ti no de nam kyɛnkyɛn o keka no fɔ so na kyerɛ nkorɔfo no osuro mi afra me person ebele bi asɛm bi sia bisa frank mo me frɛ nipa do mo tena ase na me ka to sɛ me gyina ha kwa wo so wa kyɛn me nua no osuro mi ade nti na sɛ me ma yɛ wade a wontimi mfrɛ me person na wo frɛ fo so ka kyerɛ ne sɛ wo yɛ hufoɔ mewa wonye hu a wɔsɛ ka kyerɛ me woma second person atenetene sɛ woyɛ hufoɔ wonyɛ bold ɛna the same time de bɛtumi ama ɔyɛ firi wɔ w'abrabɔ mu nipa bi anim sɛ wɔhaw baabi ɔma anya problem wɔ ani so bu na koraa bu ne sɛ wɔyɛ mɔtɔfoɔ wɔnim de dignity ne limit no wɔ life ɛyɛ sa wo a mote a wɔn na abɔfra fo wɔatumi yɛ wo ya enti bu nipa na abɔfra wɔ ani so ɛba sa wobɛyɛ firi nyame nhyira wo amen